afei ne for the tua pension no yes SSNIT for mesrɛ mo also increase by 10%. me da mo asena me ka kyerɛ mo sɛ complaints nso ye too much kyerɛ sɛ ye papa nom ye ofa nom enche ye beduru edu sa pension sɛ mbese nyina ka ne ye ka ne yi ye papa ye maame nom ye siwa nom ye ofa asenam ne ye nuanom no omo pension bra so omo kɔgye no atete na omo de omo fam no still it won't dry. Pensioners are crying and complaining throughout the whole country. Kwamna and then 3 days na me nam kwan so me call me new area bi wa Masama area ona ma me bi frɛ me o yare da ho ni sika so akem ni sika akem last 2 years ni kun frim ni sika akem the woman she was crying. Yes. Mesra oboa me mo ye adwuma pa SSNIT mo ye adwuma pa mesra mo because about to be some of these matters when we are discussing and then me no me wa ho de so after 6 so if we don't change the system now to the bia ye kire ya ebebu aboyen kasa enti yesre modwuma pa mo ye nyina no obi ekọ na home gym a wabre and already odi kọ na home gym enuro tonko an yade mu o ma aduane so enuro to obo ho sika ho ginyina no enuro na o sa de koto kra sa aka ho eti wo delay na o ma na ban ni wo kra ntem kra dodo na so di ya se ya be sum o man Ghana ya be ye adwuma boa Ghana afa ye kakra won so eda won so mo fi ade mai ye be full steps afra wo ni pani bi so kra mo beje o music na o chi me completely they are off. Yeah. Ahodi bia no process intimidate wo pe kakra na dia wo de atwitwa no ho enti me say wo pe kakra no de ye nhihye a bibia ye wo mining bia 2022 ye nye nhihye a ebema obi biara wo ye part of san nhihye no ho be hare wo na wo hu se kana sichi bia wo ma na se animtie bia ebu bia wo